Minua dofo a enen so wutie me e wo park yi so me cha waja oba no nkunkun din mu e ka se nyame nkunkun na nu onyam ni na yonkofa enka minum yenu ene anwumre nso afin so aseda eni kabia e na minum yedu yemfama ososo nyankopon a obo so ni asase ni emu niam nyina no ene dey papa ma me minua ba me classmate odi ama me se me no nkasamfa physical death ho abroni ekasa okan physical death yentwi kasa mu no yebeka ne se ewuo a edamansan kom owu a obi awubie sabre ameka se obi awu hye frigim sabre ameka se obi bewu sabre ameka se obi eda ayare mpaso a enanwumre ya obewu okira homache obewu enunti ene me no kasa efa owu a edamansan kom a obia bewu biem dedi kama memu sa se ho akra na di ewuo be wiase kwan na se ese nipa wuo yo nyankopon wonim ade nyina nti no wode ho asam to ho na ho na kan bibi ma ewuo no enya ba so Adam and Eve no nyankopon enim se aduaba yi nkwala beti biedi na omuti bidi a eho emra nie eho asam nie etu oka kire wom se Adam and Eve anase Adam eda obeti duaba ni biedie no saada no na ubewuo na chese ho na onyankopon no okasafa spiritual death se na medical aka no ni we no part 2 na make say part 1 no efa edikan no make safa spiritual death huhum wuo tiase wuo na ne etoso mienu eye physical death na physical death ne huhum wuo no ni nyina ye pe so hu na huhum wuo no chen physical death no wo de mamenka bibi nkyerɛw se wo huhum a se huhum fam no wawu dida na woda so nam asase so a pa na huhum fam no wunguye na nso eda ho ma se wubewu a mensuro esanse no de onyame na aka na wangu abeye den na wakɔ nyankopɔn nkyɛn eno de yetwe mu tan a ewo ho ewo se yewuo yo odofo a wutie me onyankopɔn na hyehye owuo to ho esam Adam and Eve onimni omo beye ntira so ahu yo mi busaw afenso daben na owuo baaye eda wo mu di aduaba no pɛ na owuo eba won so but tie saa owuo no na nye owu a mamuna hwe atoanse ho a na emom nyame ahyehya to ho se mudi aduaba yi binti no nanka me se me ne mo betra mo nkwa na nyina nanka owuo ni wiase but mo ya so odin dia we na me dia to ho amamo mo ya so de owuo we na eba mo so ahu eti da wo mudi aduaba no na owuo ba enti wasem bisa ne se da ben a eno no afenso ekwan ben so na owuo fa so ba ye ekwan ben so na owuo efa so ba ye owuo efa na da kwan so na ode be dada Adam and Eve na ba ye oka kire on se o mudi aduaba yi bia enya mo hwe sanso na nemre so me ne omienu si amye ni ana ho a nyankopon asem bia ye ntie no se ye ntie ni anyo se ni nyame kan wo Bible no mu a yebewu obonsam be dada ya de akwa unim abra wo ye bone ne nyame se menyo bia wo ye oba wo shen trousers okeka wano wo ye se ubrichi wo ye se owugusu ye ni nyina no na obonsam o make wo ni bukum eti eden a daku buku ne beye ma eye mapɛ na owuo bɔfo to sign monkofa ya ayi Margaret mra na monkofa akua kunadu nsomra akwasi James nso ono so buku ayema monkofa mrentina make se sabre a make se onua dɔfo a wutie me owuo edamanse ko owuo bi ede obi kom obewu anadwi ne braso ne buku mu ayema to ahu ena wachina nso obi bewu saa de chia de ese nyina nipa wua na owu nanso onyankopon de okan se nka at least hunhum fam hunam fam owu no yes physical death no a wo be mu na hwe no owu no okan se nipa enka transasi so be 120 years don menyi ni a obi obetuma ka chem se ne nana enya 121 years ena owu ye da bi na che se wo pa che se onyame na odi atra na Genesis ngomanum ubehu se onyankopon ka se me honhom ntra nipa mu ma ne mro oha ne aduenu eti wo ka se wadi 121 160 wo date ni yie me pa cho me mfanya miasem en na ada me ho me nka se nyame asem na edi atro dabi enye yie ono ana aka se me mma me honhom ntra nipa mu so hu enti no yame ya nimra ye ho so ekwan a ewuo
ɛfa so ɛba anipa so nie saa bra me no kɛse nso wanhwɛ yi a wo bɔne a wudie no ɛyɛ kwan a ebie ama wo da ko wobɛmu na hwe no wakɔ gyina obɔfo nanim so ahu eti wotwe mu tan a wobɛwu wotwe mu tan a Hebrews 9:27 ehwa sɛ nipa wu na nu achi no atemu obɛba wobɛwu so ahu afei na mebusa sɛ ewuo emu die he ɛna enye ewuo bia ewuo tie ewuo bia anye na James kan bibi sɛ ɔse de antini nyinaa ɛyɛ bɔne na bɔne bi wɔ ha nkɔ wuo mu ha no bɛbusa sɛ na bɔne bɛ ne nkɔ wuo mu yo tie sɛ menum cocaine menum nsama ne boro so a ɛyɛ den ɛbɛnoa me nsono ɛbɛnoa me intestine no ɛbɛnoa ma sɛ nyame ma me mfie de wɔtwe kra na saa ne ama yɛ ninti na ɛbɛtwa me nkwa na anhwɛ within 50 years menye mfie aduonum a mewu ɛno na James ɛkɔ ho asɛm no tie asɛm baako nso nie sɛ ɔse krɔ no nyɛ mawia 1 Ghana cedi obi nso awia 20,000 Ghana cedis a na sɛ onipa no okɔ wia no owo tuo hye ne ho a ntem obetima abɔ ne tu akuno so ahu me nso sɛ nipa krɔ no amekɔfa no 1 Ghana cedi ɛno no onkume menyi ni sɛ 1 Ghana cedi penti no obɛbɔ me tu akume eti James de na ɔkan na ebi no so atiase nti spiritual honhom honam fam wuo no yenya ye nipa yenya na yɛkɔfa ba yentie nyame asɛm yentie onyankopɔn asɛm na yɛde owuo aba yɛn ho so atiase accident betimi akun sɛ the moment a wuntie nyame asɛm na woye nyame akyiwade no obi betimi akun ato akrenka because ukɔ form na honhom fam na omani abre wo form na obetimi akun ato akrenka sɛ wonyɛ bɔne a adan na obekun wo ɛne ɔno bɛdem so ahu enu nti yɛm yɛ nimra yɛ ho so sɛne yɛbɛyɛ a yɛbɛdi nyame asɛm so daa na honam fam no yɛnwuo honam fam no yɛn ka yɛn sɛ ngu yɛn bo ɛwɔ ɛkwan bɔne so na emom enka yɛbɛka yɛn sɛ agu yɛn bo ɛwɔ kwan papa so a adeɛ nyame na ahyehyɛ ɛna hunim Nyankopɔn wuo a ɔde ato nipa kom sɛ yɛbɛwuo no hwɛ enie sɛ brɛ so sɛ bia wama mfie wɔ ha sɛ ɔde amount sɛ di mfie wɔ ha wɔ asase so a ɔho ɛbrɛ no so a akɔkora na abrewa na ɔbɛbɔ ne fɛfɛɛfɛ na wutiri nwa fudwene fɛfɛɛfɛ to ahu a still kra utimi sɛ wani ehunu adeɛ wote apɔ nanso obrɛ na aso bi on so wani befra wani unhunu adeɛ yie deɛ nanso ɛyɛ den a utumi kasa utumi didi utumi dware so atiase na ɛbra so sɛ ɛwɔ sɛ wokɔ obɔfoɔ ne nkyɛn ɛno ne ɛfrɛ no owu a ɛyɛ anika owu a ɛfɛ owu a ɛnyɛ asotwe wuo so atiase eti honam fam wuo na meka ho asɛm yi mepakyɔ media si ha kakra watie fa ayɛ adisuadeɛ ma ento wutirim mesra dwendwen ho da bia mo animra ho so sɛ owuo da mansa kom ene ya obetimi awu wachina obetimi awu na wotwe achi obetimi awu unyaw na obɛkyerɛ sɛ wungu ne hwɛ Saudi wano kana memu enu nkyɛ sɛ wayɛ adeɛ Nyankopɔn na ahyehyɛ owuo ato ha ma obia owuo ato ha ma obia 120 men kan kyerɛ me sɛ ene 120 no nso nti wungu da bi depending ya wo ye depending nyame asɛm a wo di so sɛ wani so na wokɔyɛ bonsama apɛdeɛ na woyɛ nyame akyiwade dia saa bonsama apɛdeɛ na wo ye no ebetimi akun obetimi omba maake guni bukum no wakun saa na occult woman bi no wo occult kingdom oka wo say yen yabofo no ebekasa gu wasom yebone ye nyame akyiwade di nyame bu nyame asɛm so etu oso obepushi wa mo ye bone wo ye bone no obonsam so maake obi nso gina ho o maake gu bukum obi gina ho o maake gu bukum eti eden a buku no beye ma oye mapɛ na dako se car o se den yo accident yo na wanya ebi ne eboni die onso wonya emfia aduenu se baako mienu no ebreson se owu mibusao mpachoma musao se ade na onya emfie dunkron no wangu na ne bone ese odi wo no nson kopem se ne buku no ye ma ene emfa ho so wanyini so onyini ye so osua so onsua so wosika so onsika ne braso buku na ye ma
honhom asɛm na meka kyerɛ no timi pa kyɛ ma wani emra wo ho so ɛwɔ Yesu Kristo din mu meda wase so ɔyɛ asomre no atie me meda wase sɛ wo dwuna asɛm hu na wo fa mu aba na pagya wo na ɛma wo gidie nso anyini Yesu nka wo ho nti nanim nkyerɛ wo me bɔ mpa ye agya yɛda wase sɛ nnɛ nso wo de wasɛm adom yɛ kamfo hyɛ odin no onyam na nka nipa bebree rafi wo ho ade bakɔ bonsam ɛde wie nipa ni sɛ owuo honhom wuo meda wase bebree me kamfo me yɛ wo kɛse sɛ nnɛ die yɛn Kristofo wama yɛn ni aba yɛn ho so mesrɛ wɔn mo atie mo nka kai da bia mo mo remfi wɔn ho da biara da biara da na me the true to heaven ministry enso ɛhyɛ wɔn nsa no Yesu mogyam sɛ emu nipa nyina awurade bɔ mo ho ban na wɔn ani mmra wɔn ho so na wɔn anya yira ama meda wase so atie me na nyime ɔdɔfoɔ wɔ Yesu Kristo din mu nti amen.